nyame asam no fitete set ye no salete so enti akwankyere na ye kan Bible can ebi wom but the way now we no mu ye no they are making money they are making more money ebi kwetimi kum oba pinfo mo tuna so dem no dia shaw mo akata so na akwaji bonsam hotumi eno ode yesade no de be ye obenya dom mo yiska bebre no agidin ya be friend star who's your name? So we a star, the so-called star. Star the same. Star see the same. So all pay any penny any more young. Ni yanko pon ba ko ni mu yam de. Obi media the major prophet kumchacha. Oni bibi ene TV bebre aba. Social media bebre ena aba na me prophet kumchacha de bebie no no mo amehwe say too much GH say too much GH no bomoden ne hwe na wo hwe a wo benya ne mapa e wo ho sesan wo YouTube no ba bi a wo ne nam bia pie firi ho won say ne ko bi kura asese ne din won say friend tilapia wo chema ya asese ne din friend security officer fitani asese ne din ene your friend say mechanic Zana prophet kumchacha ma sesa me YouTube no ba bia me hwe bia ma change afro ena maba too much GH hwe na prophet kumchacha me so me hwe for any adofonom mema obibia akwaba ede eba too much GHS so muni aba ekesi kapa ena mutimini na ebra edru so gano wahala dwumedie ena yede ebesomo sede munim no ye bosumi anase ye ma ye left lockdown no eso no asofofo ho nsem bebre na edi atrentwie ewo omeyi emu efa wo munyo mabone a wo mu ye no mo ye no suma se enenia any like trema Ghana for ye hunu sem nkrofo bi wo hono ma wose ye yani edi free wo mo so ne sa asotwi bi wo ho ayede ema omo no akwakwa ye deja ewo omeyi mu because na watwi bia ene ensem a ebebeto apono so busumi bia ne ne eba obi aba bonten obi a wo sofo a wo ba ebebeka ne ho asema yes exposes no adoso ewo omeyi mu na ye dwen ho a na ehu ebehia say ye ne asofo bi no musoso ebetwetwe nkomo afa ehu enu ntimato ensa ede afre Apostle Agyemang Prempeh a dodo na enim ne say God's watchman na ye baba be bobo ensem yi ehu ebusuafo jebre menko ba bia ye twa ye ho aba ne ba ye di nkomodidie no ebe hyehye so for enkomodidie na ena yede eba beto apono so na wososo wonso waso ate de ebe koso no ebie eye Apostle Agyemang Prempeh ena ete mensa enifa so no Apostle mama akaba de aba yedwumedie yi eso ya me go ne mpombo ko de awade adom nyame adom yenso ye ho eye na efa eye asofo ho ensensem migidi ye pansa wate de ekokoso ewo eye na tu no nkrofo ba bonten ebebeka see this exposes a eba ye gu asofo animu ase ye yi wo moto ye ka wo manim no hu ni say ye ne kwan so ano yo me da wase na mi shira no nu anu madwa ifo na I have one near telephones so already in Shroud. As someone will be something. The echo cost one, it was a cost. Okay. We say, already used to kind. Or say, the bet, yenty than a betty. The young man, you be. A deep for a true for be believable. A church for a true for be believable. I bet that the nipper be believe. A moment could see. Indeed. Say a draw we bring and someone got a kind na kososa. Bijidi say Christo kind na memoir.
eze Kristo nye Nyankopɔn ba na nko nya Agyemkwa okay na nke nse hunu wo kan nse ni nyina ebam ena ekyere se Kristo ye Kristo ne wiase wie ye ho abonefo ena papa fo nso ho nti so bisamia de maka kyerɛ no de ekoso no eye twase ba ena aba na de nti na obi a wafa wo de ato ho so obeye nyamedwuma wafa to ho so obeye nyame apede obeye ne nyame pese wo ye so wo ye evangelism atwe akrade aben no wa obeye wagen so obeye na afe wo de beto ho so se wo ye nyamedwuma no obema ne e de afa kwan foforo so de nti na ma asofo binom eyesa eyesika anase eyese wo mo no mo mfo mo hu ma nyame ba bonsam na eyusu wo mo me da asibio on se ye Onyankopɔn ane ye bonsam sesi am no kase se Nyankopɔn makwan edi Kristo agyina ba ha nifa so odi bonsam agyina ba nkum se the whole world and America Ghana ha na ye wonti yan toaba entwi su ba ko a ye onipa on beto ama bonsam okay wa hwe kura bonsam be wini de entimi kasa na se dodo no ha epe bonsam nyuma John 3:19 Kristo say han no be wiase nanso enipa dosum esene han if you say wo munwa yere bone ene osofo eton oye ye ton be say 120 120 pesos and I'm fan say 120 no she say 10 cedis and 2 cedis 12 cedis no so for they give 50 cedis what they give 500 no aye the different colors the nyema bi afrafrem fa ko hye usumi ase fa gu nsuom bi na bi kura nom san so for we oye bonsam so for on fini Nyankopɔn bonsam na soma no enti Kristo kan Matthew 24 down we say wo mu nam nyanten umam ebeba mu nkyɛn nanso wo mu de wo yɛ mpataku adu firi pafo so enti adwuma na ye atorofo no ene ewudifo no edoso sene no kwafo atrofo no adoso sen no kwafo na wo ka onsem kan ye mu no se ye omo ton oil na chese wo oil ton wo ne se enye nyame akwan na se enka nyame enhyehyeye ye no because apostles na ebaye no na omo ye akwantre directions ebi wo ho no ma kwatani ni ye ka che ni so konkoto eye epumu 7 times enti se wono so no wo hwe se de apostles ni ye na so no so wo hu ne se Nyankopɔn ada bibia di na wono no onkonya ayi bia mfa ama wo mo nkonkotom na oyo na obeyi so abone be na nkanu de ewo oye da se oye e wo Bible be de memfa New Testament de enka okay because na wo ka kro bi si apam da etwa Mark chapter 6 verse 13 uradi Yesu suwa na suafo se enko ye nedwuma enkosa yade tutu amone ne ade o yere ma o wo koye no report om de ba ni se ayarefo anya yaresa emubuafo nante na omo de oil esra ayarefo ni nipa bebre esa wo yare emu na woto ye ba James chapter 5 verse 14 to 15 agurade se agurade asema wo ni se sofo no mu frɛ asafo no mpanimfo so obi yare wo asafo no mu a mo frɛ oyarefo no na mo twa no hu nhia na mo mo no so mpae ɛwɔ Yesu Kristo di mu na mo nsra ne ho na sɛ obonefo no ayɛ boni bia yarefo no ayɛ boni bia awurade de ne bɔ na mekyɛ no onya yaresa enti oil the way you use no we don't sell oil nti na chese ne ton no na wo ne se emfri nyama omo de pe wo mo yes okay omo po mo e be ye business omo no oduane no omo pe no kra de o wa no aka enti kwan nyama ya fa so a kire New Testament ni nie enti empabo no se mo gada obi yare a nye sofo nkwa na tabia obom pae
ye woni pa bi a omo se ye ko pray for me and then mo friend no cancer ye tam mani fredie no ye se ye ko pray for me aso bi na no ko no kuma se it is no a is pray for me and then no more dane no aye no counseling yes wo kompa bo no so fo no hwe ni wa wa ka na yin tase mu nyina kire no na o ma na kwankire so akwankire anything Kristo ba ye no Kristo akwankire o ye no oni freni na ye wo no a na nani on huna de da no de ba ye ne se Kristo etete fom na tie o de intasuo no fry no nani no ka chance o consume na onko ohuso na onko ohuso ba ye no huna de so and so for ben no tini penny no ayi sa afasa akwan so ejana se obi enu ho no mo be kose ane so fo mfa nya mfa nenum ntasu anya onye obi ane be ye enti no wo mo so dia o mo ne se ye wo technology world enti bibia asesa said o mo cassette no ye bejimi mre ye de ye modern world ye 21st century enti 21st century mu ni o ma na wo mo ye enti nke no de ba ne sen na no timi ne obi a onye no kware edi for area yi hwe bibia ni ho a wi ase ba bi akotuni ni ade nyina no bibia ni ho technology and knowledge has increased send Bible kan ni ade nyina no bibia nsisa nyankopon nothing can change the word of God bibia nsisa na nyeye nyame asam no fitete setie no salete so enti akwankere na ye kan a Bible e kan ebi wom but the way na we no mu ye no they are making money they are making more money ebi kwet mi kum oba pinfo mo tuna so dem no dia shaw mo akata so na akwaji bonsam ho tumi eno ode ye saade no de be ye obenya dom mo nyiska bebre no agidin ni am friend star who's your name say we star the so called star is saying star see any saying so o pe eyi enipa nim animunyam ni yankopon ba ko na animunyam de obi ahwehwe enti kwan ba so a obenya enipa ensam sika eni yawo enti asoro de mure ya wo chehwe nyamsem pa ye ka boni ani e kire se nyame mmerani nyame akwan ni enipa mfa so ni nyankwan yankas nyamsem wo soro de papa adentia de enti ni se urade ahyankom na to Matthew 24 verse 24 down Matthew 7 13 14 ni na kan 2 Peter 2 1 to 3 sa chere fo atofo be ba edifo atofo be ba abe dada nipa bebere wo se wo musom wo yafum ene wo musom se de be ya wo mani anu oduane enti wo munya modwene se wo mu epe enkwagye amanipa ne mo rasa asiso japade nipa bebere ya hwehwe efiri se bonsam wo kaya etiefo mo hwame no mba kaya Matthew chapter 4 no bonsam de Yesu ko gina bottom fi tententere wo de wiase ni mo nyam sikani a bibia man se sa wo koto soro me a me de sa nyema we nyina be ma wo ena Kristo pam mo ka se frimi su ko wa choro se koto awurade unyankopon wo Kristo ampe obahwehwe se ye benya nkwa no kre kwan no be kire no we no de dabi enipa pisikase ne nkwa obu o minimo obi a se wowu wo se won de onya sika na edin be se wan ya pekura no wu a ope o ye won pa bi ono wo gidin enya sika wonya no na se owu kra se onya bibi hu ne se wa achieve bibi because say we ask na ko say unisika yemu unka nipa ohia eyedamo aho kire enye ohia de enye enti nipa mpe ohia but Jesus Matthew 6:33 was say
hwehwe wo so na henie ene ne tere ne kame na me didie hie wo nyina be mam no na ye me question say Nyankopon aka say hwehwe wo so ahenie ne tere ne ka na odi we num nyina be ma nti adenti na wo mo wafa nyame say wo ye na adwuma no wo hwehwe nanim adom because also the we num nyina ye sika na wo kobosum ho akwaje wo ko comfort wo akwaje no Nyankopon e wo nti denti na ma wo mo pre wo mo ho ekọ ho no reason is say Onyankopon udi na chia enye odi na chia wa ma ohunyade ogoba fa ne ma bebre mu omunya sa abotre no omunya sa abotre no ma men ko tu men kire o David. Okay. Or him upon David. 1 Samuel chapter 22. David na atamfo tan so. Or bread papa. And ya fe ehia no man ho kire no. Eto konukrum. Oni na busuafo nyina Bible say ehia David. You obedi kra na dey. Ne ho kire no. Ne maame, ne papa, na busuafo nyina no ho kire wo. Enti afa nipa 400 no mu ni kapre ofie wo mo akere won wo ma didi aka sese wo hia fita David o femu bi unim David ampaba wo jam okosere wo hini bi okurofo se nana me pa chawo me papa ne me maame ya se de esi aye no bibie no montifo mo etere won nchen ene abusuafo yi ema me kakra ansa na me hwede wo nyame be dey ebeye me David a challenges bebre mu so later on the Nyankopon di David be see kunimi dia butre e ba no so the nipa ni abotre nipa ni time say obotwen yam yanim mo penintam wo se me kan say enye di Yesu gina na de bonsam gina ase yento wo mienu so aba nipa beto ama bonsam okay bonsam ko no ho na ni kire yode be ma wo na mo fa de makwa wo maame wo papa wo nua wo yire wo nso obitimi kum ne yire no de ayi rituals no ya sorry wo obi kum nkwara ya yire nyina we takra de three girls bi o mu yira nyina e wase ebi no na de ayi rituals ya sorry but so enti akwankyere ni nyina bibi ta akire sa wonya beifo na utiri nya den na utiri nya suma we catch a wound me fast akwana asofo Obinim na mso ejana na wo ka asembi se Nyankopon onim se wenum nyina ebeba onim se wenum nyina ebeba na adenti na wonim se wo mo nam ye ombeba ye nchen ti se dwan na nso so omumu do mo ye mpataku na nso so afa wo ma kwan ma wo mo ebawie se wo mo mfa saa o mo mefa wa wo ma wo pesen an wo gi wo mo no sade enkrofo hu wo mo se wo mo enye no sade wo mo ba wo nchen na chese wo mpese obeje wo ma no no Isaiah 55 verse 8 Uradi asem say enyam mo adwene ene me adwene enyam mo akwan ene me akwan Onyankopon se de ositie no we different hunu na kwa chi hwehwe wie da hwe Revelation chapter 12 7 to 12 Lucifer obonsam tamfo obonsam abayifo hene mo e bofo angel Nyankopon ena bo o man ni monyam kese di plek kese wo heaven ho enti ohunu se abofo no nyina no o na di won so a o ye peninti no enti o ye na dwene se eni onyame kura no betu na firi ho so eni o convincing angels ni bide na no ne ketere mo data wo ena o mo sori tie Nyankopon first school as like me ayesra ayi spiritual war no nyame so no enya fe kura na be started David e kon de o hodada if it started heavy it ye ba sa no ena Onyankopon o se sa mimi ko wiram ko twedua mrefi na emeye tentene nche me ana ena e maso ena o fa bonsam kutae ena o tom fi ena o de meto asase so ena bofo na o muka no ho ani Nyankopon bofo kon ye no ototo o mu nyina begu asase so ena o ka che ye ne ete asase so se ye nnue obonsam asani aba bo nche o fa bufu kase afi se ne braka etia you see
no bon someone him say him rate nti na wa fa sa asofo enu so enti o de wo mu aba adentina miemu say o say adentina Yakobon kra obon samo yes onimi so wonye wodada nkrofo na wonkum kra wanyina mfi ho no sa na beto asase so no kan kire say munue yene nipa yene ye honam no oni e metana e de no be tin o say nya obi agene ne ewurade agene so but the atien say ewurade abokwa mienu e da asase so Matthew 7:13 to 14 o say ekwanketoa ene kwankese e mienu it was say momfa kwanketoa no ne kwanketoa no ene konkwam ne kwankese ne kwan etere ne de e ko o say ne nipa pi enam sa kwan so uga Luke 13:22 to 30 so the same thing all you see enti ono wato no boase nyame wa abotre wo bibiem enti wo hwe se wo di ne de so enti wo de emradu ne nhihye ne ntoto ye nyina agu akwan to so bia mfa we so eni kwanketoa no so ene kwankese ne de you open abaye the open abaye nyame behwawo what na ni behwawo o time ni ma obia what you say o bere e di ma obia enti say wo bere nso ya boni bia be di bia nyame onkun o hwe wa kusi say wo be sakra wa bere di Jeremiah 12 verse 1 to 5 no ewurade Jeremiah he was a great prophet nyame na ni yi no afi o bere wo di no kore wo Israel memu wo yi na dwuma pepepe se ne Yakobon soma no na so no ho kire no o huna mane o ka che obi se Yakobon se ewurade adenti na adobonefo kwan si wo yi na nkonkonsafo nyina ho dwo wo didi nom wa ya kese wo ho dwo na ye die ye bre na me die mi huna mane oh Bible kra se obi ye bone a adansefo mienu ana miensa numa eso eni efa nyina nkum onipakumfo ana se yenye no ye sese ye no ewo Numbers 35 verse 30 to 1 nso wo so enti no kana me Japan de wo ye no menene ya dwen so enti asore ne de ugu na nya yie utimi mu obi asore because Yesu bae no wo megu asore wo se wo he bi kodua aduaba wo nafu so ena okofi ade san no no obonifo bi su kogu ababoni e wo nafu di ne nkura na se ne nkuwa hunu ye no omuko hunu se wira boni esu ofifi to me ka kire se master oh ye hunu so kodua aduapa e wo afu ne wira boni nso firi ne eno so otanfo bi no ye den wo ye sa no mo se ne sa dia ma ye nkotwitwa emfiri we no si da bi munyan anya no my mistake mo tu ayuo ni biafre ti mo mani mienu nyina ye den en nkoturu twabre di twabre no masoma twafo no yakoyi di enye no twabre no na eduru no ti na moto ede obu ba e de kan enti obonsam be ba ye ni di owu na Kristo so dia ni abapa no eno kran mo enti ni mienu no obi anya nkoturu atemuda o Matthew 13:24 to 30 na unim dia woni say Yakobon wo mransem du asase we yourself no one is above the law of God. Even your president Nana Akufo-Addo is not above the law of Almighty God. Thou shalt not steal, thou shalt not kill. And this will be ready. Will be kumnipa. Why you're so far? Nasa mochene dia. Emrani ni. And you move on. So for now, Omudi Abba Ewo ye expose no more omu kunkum kwada e de ya rituals who ne say imam panyi betime to ne nurse wo ene wo mo emrane ne wo madi. Yes, and I make sure say some chini pana mamunya no. A criminal. Because so for auto oye yeah you turn 12 cities. You turn 12 city market. Now the guinea pa 500 1 million. And I say 2 million in India. Now atai and I say kromfobi e ko wrobu nipa tutubotom ni to bi botom ni e che no ne abo o me nu difference
ne sofo no kra ye ehu esene sa konfo ya say amroba no because amroba de ono ba so obetake obusu odini nyansa ne na twene asofo no eno ye frɛ no asandfo ye frɛ no nyansa krono odi nyansa wiawo wo hu n'aki eno na me kyerɛ sɛ ye kyi nipa no so obu akata obi ye so ye hwam sɛ no kra dia ɛsɛ edi no tum ye nya no anya sɛ o ma ne munyo anya sɛ wiase munyo wo ti ase because na sɛ mete TV so me sɛ na tu ha abranche bi a ne ma me no ye wo hene wo kura ase wo nkrom god pa na o se osofo Obinim omo de akoma no ebesim ne god na yira ma me na wu na mo hwehwe asem we mu na mo hu se ye no kura Obinim e se mu da no Obinim onya soro abofo obofo no ne asofo mimite me nya soro abofo ye nyina ye nipa ne nyame afa yeso ye adwuma na so so de bonsam kwan ena ebe ginipa usika abono posisi ne dia emra ho ye ntini nyame choro mra nsem du me nipa to guide the people in the world say the be the train wo Kristo Yesu din yo eja enti se wo mumudi aba bonten a ye kan se obofo Obinim ne ayi no wo hwe wo mo su wo mo ne ye no wo mo ban a onsusu betimi asinipi akase wo mo mfiri nyame se de wo mo e kanana we unse ye ko school mo ko school ko achiri kakre ye obibi a friend no marking scheme ananboa no correct marking scheme no ye de se wo de betoto ho ahwe se nipa no de wo twero ye ne de wo yi ne so ne ye pepa eno ne answers na wo de be one edi marking scheme na bia ayi wo ye we answer questions no we ye marking scheme no kire say 5 edi obi ye no 4 obi ye no 6 obi ye no 5 obi ye 4.5 obi ye 5.5 dodo no a bia nipa 100 ya mu nyina ye no bebre binum ye no say ebi nipa be say 17 bi ena ye no 5 examiner no obey den your marking o je marking scheme so e go dey marking questions no anamboa e do no abeti sana Bible metie Bible is our marking scheme it will be a wonderful Yesu Kristo kwan no so and then so Nyankopon kwan no so no ye kina emra no ni ezesi ye gya no because watomra ekum mom na Nyankopon emma kwan se ebekum nipa ne na emom asotwen bia wo de a ye di ma no nipa kum de Nyankopon kwan na wo sotumi so okum nipa enti Bible say mokoro no eniewu ensa awade enyisei ne se wo kobokoro no a ne ye chiwa enyi obi na ayewo wo anu ayewo o se ewiase ni mu ne ma ene nipa ani gye ho ewom se nyame na bo wiase ni mu ne ma sika ye very good ye but ye pesika ono kwan so edina make say honorable Canadian Japan no dwuma wo ye no me fa no so pa more than 100% this I can you because me say what me yiri kura no friend no uncle o se ne wo fa no enso on free ni kro e ni bushie ni enam dwuma pa a wo di wo Ghana me wonu se wo hene sa honorable American asemi Canadian Japan wo MPP ni se MPP for na nkasa ye ni party womo ohunu se womo ye kururu bi emma ne mamu na kwan mu a wodo mo ba no be gya moten no blast wo wa kanche wo se de mo kan de mo ye ne nye nti hunu se nipa bi se ni hia no wo that's right and this if also be bibia no blast wo wa kire wo se de mo ye no enye won ye nya sa nipa we nu bese 20 na se 10 awo man mu a ka bebu papa na so na so ono kan kurenti no yes wonye wache Amos chapter 5 verse 10 Bible say wo chiri de wo teneten kro apunu mu ne ye chiri obi a o kan nsem a eye pe it is also by cancer my pepe at what ya oboa watamfu be ye bebre ti ya me ka chen say onyene no onsuro Revelation 2:10 wase nsuro mane bi a obehu na hunam de mu bi no begu afiase na mbo hunam mane dadu na de
ye dinu kure ko duru owo me ma nkwa botere awurade asam ho enti me and kure ho dwuma na me ye enti me from preacher of righteousness God's man sanity me ka no kure ma nyisika na me dinu kure na wu a me pe it is better you gain the whole world and lose your soul. Aja wakasa bebre ye de ye kasa no esinsi say asofofo a wo mu di sa adwuma we na still wo sa won sore ma wo mo ewo na sen a still na de ekoso a ye nyina no wo ma yo ma gin say wo mo bunu egu ma so de ekoso na nya de say wo mo ebeja to because nsem ba e ko bitimi ka say an obofo de onim no wontimi nye say obinim de onim no one na say ni afuto ben e na de be ma eye wo ma wo mo abonten ene wa yonko no ma sofa wo mo amane afinyame ekwan eso yo me da say me be de me kan say hwe se won fa Kristo a onipa wo nim Kristo no sabe me de kan play we aboa kire se de obi de be ye wo hu na chi wo mo no koji muro no a aduro no odi abe bibi wa so no no de acham wo de asew nipa no adwene enti ono bibi obeka bia obedi so wo de be ye adwuma obi nka bibi nkyerɛw ama wo sa wo chi anka se asɛm wo sei de o kai enye ama waje adi ni o ye de enye kura wo di bɔne se nsɛm o epiepie se ye no kura no obi ti ba bia wo se dabi on ye asɔre na no beko ekoso winim 1981 na odifo bi pie kuma se fe no odifo asare me na me remember was so that time na me young man okay na me strange man pa winim sa odifo na sɔre no se ni kakra na eduru me bi e kwa so no kwa na ya sɔre oni ho no ma ese so odifo tu kwan ni be bi okɔ etiti wo sa no ma ya tototo ma na ya sɔre kɔ se ni bi hyase na me kɔ bi na me friends ni me ni mabushafo no mo ka kyem aso no wadi e Agyemang enye ne jam se hwe mo de anta mo keka no mo nya de mo keka no ewura mi mu wa fama dwene nyina no mu eti me ntigai eti wo ma yete sa ni na mo ntigai Jesus Christo kwa ene betimi asesa nipa eti me sese man me magana fo se mo betie mi a Acts 17:10 was wo me wo krom ha ne yesi no mo yo Thessalonica ne da bia wo me hwe twere nsem mu se nsem na Paul be kyerɛkyerɛ wo eti sa na me sram enkyerɛkyerɛ ene di nipa kɔ hem ensankyerɛ ne emfa nipa nkɔsra yɛ na wo ti sɛ deɛ wo yare amane da so na wo kɔ asɔre yɛ kyerɛkyerɛ no korɛ ene tene ne kwan ebo Kristo din no korem na yɛ bɔ mpaya ka hu sɛ gudidie no kuta wo ebeje kwa amu onyi wa hoto enti enkyerɛkyerɛ ne hia Proverbs 4:13 wo se so enkyerɛkyerɛ mu dendenden menyem kora no na eno ne wo nkwa eno ne ye nkwa enti obiara wote asase so no e mana te ase sɛ awurade obat na Israel me mo friends say kyerɛkyerɛfo Jesus was a teacher and is a teacher and he is coming teacher osa baby o onu kyerɛ yade onu ne Nyankopɔn ba onu yade nkwa no enti mesra mo ensenkyerɛ akwankyerɛ fansuo webra kodware nsuo mu nsa so fo no bi etimi dware ma ewo nsuo ene adwaye na no meti na me wira kora ho me wira ho obi ye na sofo no edina kogya awuro no ho nyina neke no adware no na berima o dware wo ba naked edi asem ne besie oba ni so wokuno on top Arentina Paul kai Romans chapter 2 verse 13 and 14 was say wa won say ye wiade no wiade wa wo say ye nsaware no saware na muta muna emra tonso
edi nyankopon nim etwitwi fo enti munti wo se nyankopon din e wa maname you see se edi nyame nim twitwi fo ya sofo no ye no sofo bi no mo ye no nyankopon ne edi nanim butu fo te se wo obi butu no twitwi wudi ni twi sa ne ye nyankopon eja enti to o mfo enti mesramo asofo me nuanom asofo me di adwuma no ma ya che me nim secret ewo me ba krom a 95 and back kra me ya adwuma evangelism me ni kum chacha no nyina Nicholas ni e preacher bontin enti me obi ka kire me say nipa be 4 say sofo say dey we see preaching no o church no e toss mo pa na so say nche say nipa mpe no kore enti ka be ya wo baby wo ho ka enko na omumwa nanka edom mra so ni ma me ba ko so say o ha baby wo ho me pa obeti e dia somani buma bi wa chim dia somani na be mama hu na de me say Agyemang Prempeh na meti Nyankopon ni ni to eno mse me mpe na mani ko frɛ so eni dia kika ka ho bebre sa wo fa sa kwan so sisi abesisi adan wo beto to cars ba ye japade bebre me sramo me ni no sofo emfa ye nkosi hwe awiye no wo be ye basa woni me na begu ase sisi asofo no bi wo mo sorry ye man ye bebre aka dem bebre e yara yara kuku dem menim afofo protein ye yara good dem adwuma yo mo fa kwambone so ye nti amane ye mu ni na sam ketwa so enti me sra me nua no sofo me di adwuma no ma ya che me start adwuma no akopon frame Christ frame 1984 up to date me da so ye wo ba hwa so no nipa kakra bi so nipa mpe no kurenti so but me gina no kure mu a akodu se ewurade beba etira no me sra no me nua no so mum fa Nyankopon nim entwitwiri fom mun ni sikani brechi mun ni ahunyade echi am ye frem say ana me say eno amwa timpam chow mun mura fom na mun sakira mo adwen ena omamufo nso timamufo asori aye kro ye kwa asori se ye kopeda nkwa enkyerɛkyerɛ ɛyɛ nokore no ɛna de da nkwa ebere nipa akwankyɛ mahumu sɛ efie obusuafo na ɛyɛ wo ne ade obi okra ya hyɛ no nkoma ka kyerɛ sɛ ne maame ɛwo na ɛbɛfo ne nua baabi ɛbɛfo up to date wɔne ne yɛ aka ɔsɔfo bi aya mabusua confusion abɛtɔm ɛnyɛ etimi nua enidi saa ɔsɔfo no akyi na hwehwɛ no kware akyi kwan baabi anokore ne da no di akyire fa ahobɔ ni ye bom paye se ni ababura akire no a ye nyina e bom ni ye bom paye nsancha ni timi si ya metimi ye bibi inya botre o man Ghana eni wiase a mo hwe me a mo tie me nan mesramu obi a enye kom ento no wase mfa no ho adwene so for Agyemang Prempeh medamase abusiafo eye apostle Agyemang Prempeh ena mote ne ni anya se wa hwie nsem agu honom no otimi se enoma ekoso ni nyina no eye ade a eko enya ntro wa ma ye hunu se enya entro na eye exposes a ekoso no susu etwa se eba because ewo bible mu Nyankopon aka enti de ekoso nyina no ye hunu se eye wiye mbremu ena ye wono na nipa susu ebema na ni ada honom abusua aha ena di dwumadie no ebesi me di dwumadie ho chia me din ene F.00Iishness kapade mesawa ne se obe subscribe to your channel no B.Iást ebiemu so share for more abusuafo all the social media platforms Facebook, Instagram, YouTube, WhatsApp, Twitter baby na follow your Instagram page at @B.Iást_ na adwintwe bia wo no wo de afa to your comment section ho na emrepem no make kan ede amam dasene ye besane share